emo akwaba sronko embra ofie TV amane no so na diegu no munim se da bia na ye kan se ofie TV de ye mamu mu ho da se abribia no mode mo afiri eto ha na mo follow yan mpanyin se anansi wofie a omisa ne a onwene ntintan afei so panyin gwari wie pe na isu asana no nsem bia na mo frema mo eba ya ho nsem bebre afa Chwinto abakosem ho no eno ena yetutu na mo aba na se sebe aduasa so panyin wo ho a wo se ne ho na wo se yaba ni beti abakosem ono na okasa edimu enti ene ye ne nana ya Fianko to so abiesa ono ne Chwinto hene ono anso ne Akuapem Adonten Tufuhene you nana wa ha ye ne betutu na ye mo akwa baba ofie TV you ohene e de yense wo mbre no ene ye Chwinto abakosem ena ye babeje afi wo nchen wo ka Chwinto a na wona hefo Chwinto kura no ase ne den yo edi kan na medam ase na fe mesan eda tiefo ni ahwefo nyina so ase je de se yan abakosem mu no Chwinto dinin kasa de twene no ton enyana wase twene no ton na kano na ya hana na achemfo no mufa konkran nti na dua bi ebutu denso no wo yenchi he ya nti na ye ne achemfo denso na ye ne won hye nti wo twam a o so hia na wo he a o so me hia na wo twene no ton hu no wen me hia na wo twene no ton me hu no wo twene no ton a orokwan me rokọ twene no ton na ye say protocol na say the bottom of the bridge na say yan akankase mu no bridge ye fa na twene nti twene no ton twene no ton na bedan Chwinto ne ye nyina abafo no ba no ne turom na won koye no C instead of T no to mo ye no CHWINTO ana won abafo no ye yan nkrata nyina na wo de ye na so na ka spread na say T okay twene T nti twene to twene no to hanti abafo na beye ne sa but yen akanfo de ngede se yan akan kase mu na si ni okay you okay obi bi se yen akanfo ka yen akanfo yin se akanfo no ye wo musuaku bebre ye wasonafo wo mu ye waduanafo ye wo ekona oyoko ne nia ekika ho nti se wo ka Chwintofo a muhu se mo ye aduanafo ana se mo ye bretuo ana mo ye ayokufo abakosem kakra wo Chwinto se ne na obobo ade no ana ye de no di kametra ne din ene na ya Fianko na oyo obomofo nti na ofinsache ena oba na ya Fianko no ono mejanum eye eduanafo nti no oduanani a obayede obasettle wa ha a ote asase no so na mum ono no awalim na ko na yedinya bretu nti ya ha no bretu nya bretu na ebebo ade wa ha da bi ha na yeduana brade mo awalim no ono ya nna no wonware baako no so nunu abia nti no oware bi fi brekuso na yere ofa no ye ofi brekuso ono kwa nso oware no ono wo nana osamante ono no wo nana menu kwa ansa ono no won we awobadu awo ama akron open ko fi botwenim se ma no we den ewe enenen ha nti ya hande so o kan original para ha se de eduana abrade you say if ni di ade wa ha ese no ye ha adidi no akoye manimam ya hande de ye ni inton ebekasi nton eyi me ameti hei mema madidi na me di na wo muso ne se me ma me papa nso koye ebusuanware nti ai se benkum ne fa nyina no ne sanwo ebusuani ma papa no oware no wafaba ene no ne mewo ono yenwo me nti me wo hei me ebusuanware na wode ye dem wode wo me na oyo de she nti na ye se inim se akanfo me kaduanafo a yen no ye di adekọ enafem na eba ne den na fe ha de na dan na akọ ejafem
na wo mu no say yɛde na ya Fianko no medical kan so no nuabea nti ono no ne mma na wasate wa asase no so nti akoye say ono nana ya Fianko no ne maame no mu fam koye bretu nti na nam so a bretu be puafi Chwinto munenen nti bretu no ya ware mu na nye say asase no ye betufo a dabi na mum eduan abrade na mum awalim na de betu ni edem ebem na mum ye nena no ono no onu nuabea nti wo faase eni na ade nti ono no owui no nu odi na ade no wo fa no ayi agisa ono sa abeni mu no na ono no ye niamo the second awaji ngoto nti ono be control assassin from 1890 aba nachi ansa na komagin obai 1900 na ye na komagin so be take in charge na komagin no so nu na bere ma so fi sache ono so fi sache kwa no so be take over nti no na komagin no so be ma ono echi ansana no samantenam man woba nti manu echina se nuanu ma eba nti ya ha de dini de manamem efetete na ba no be ade wa ha bia ye obere mas na mmom ne wo mu ne se ya ha no o ware busa ware pa nti obi wo ha ne maame ne papa nyina ti se na me no ka sisi me maame ne papa nyina ye busa ma ko na no wode wo yen ti ya ba ya ha ade dini de efetete na ba ni nyina ye manama adidi na komagin echin na kofi botwe bai ono so yo obarama ase saa na kofi botwe echin ne ba ofa no kwaf ono so be di ade ono so ya saa ne ba ofa no tete ono so be di ade saa sasa na kofi botwe kasa ono ko ware wo apentem no wen apentem ane wo Akuapem kro wo insam ho kwan nti ono ko ware wo apentem nti o ware wo apentem no do wo nana koma kwasi tete yawo ene ya chiche nti udo apentem a ya chiche asefo no wo apentem ti se me no kase mo won janum ne fia nso udo apentem wo mu ye betufo wo wo ho nso wo ba ha no won janum ti ne wo ba ha so timi di ade wa ha me wo di ade wa ha mo sanse won janum ne fia na mo tumi fo wo ma me nton no fio e me di ade wa ha hanti ha de sana kwakoye nti ha titi na ya aware e brief ko ba ware wa e brief me be ka se me se fisha e brief ebusuani nti udu yi ye ekropon a me fi bem me fa e fi bem okay se bem mfo no so echi ko e brief wara ha nti e brief ba ware nim ne di nyopare krom kra ifi yampa ohene nti se ye kase yi emusua ahoro ahen na edi ade wo Chwinto Yahan ebusuan son no ye ne mem ende ye ne mem nti ye wo nana akoto ebusuan ono na nana osamante ebusuan osamante ono no yo bapahene nti ono echi ansa na nana menu kwa ansa no so be wo mma obuobi no be wo nana menu bia no be wo aponti no be wo nyama Fianko no nti won so wo ho anse wo awobedu nti awobedu no anim na ebenya awo ya afrempoma na ebenya nana kojokum ewom na ebenya anu so nana kwasi obuobi ewom anse san wo nana entwi wo ebusuan awo bedu no ma ansana yese nya kwame frempon ono so efi awo adunum nti saane ebusuan ya won woridi ade nana kofi botwe efi nso owo ho anse wo awo amakron no ye nana ya Fianko ba na ono ko ware nkranfo na namoso a nkranfo no ebemu no nen ono kuno okọ ware no ofan kwakoyi nti ne ba bia baako na okọ ware nkran ne ba bia baako no ko ware nkran nti okọ ware nkran no
be ya wo makron no oro kwako no wo kwate lai wo kwate wo oyo na oyo no ofanko hina odikan ofanko ono be wale oyo ba ofa no kroko enam so na ma wodi nya abaman nkranfo ye okro bi wo fa na abaman nti nya ban kote na odikan ono be wale kroko na se awo amakron ne na nto bo ware na ye mpemfo no so sa de hai emma wona kwahwe ye won fa ase no na emma mmo ye dem mbe wo no nti ono so owe no no be wo coffee o abankote no ni abankote no ono so be wo coffee no na won keka ho nti won ase no awo amakron person no na se ni na ye typical nkranfo nti kwatela kwa me no so ono so na ejanum efi bawe pim agin kotoku nuchuma nti bi no ka se nuchuma fo fa nyina ye wo kotoku nyina ye twindofo awo fi awo amakron ebusuanim nti wo nyina adu afibia wo nyina no woba ha aye nyina no nti enim kwade ye jase hene ye Chwinto jase hene ebusuanim no ye den ofi ye jase hem ya se ebusuanim na wo fi aye nkranfo no ya awo amakron ebusuanim na ye ntwafo hem ya nso ebusuanim na wo ye den wo fi aye awo amakron ebusuanim nto na se ne ko ye typical nkran funkwa nto no na ware ndi Chwinto ba breben afi se obenya amayen a bre a wo ba na yehwe ahemfo a abedidi ade ebe se yehwe yi ne yehwe wo nyina no bebi a wo fi tanyi bia wo ye Akuapemfo ampa se ne ayetete no ana se nyi bia nkranfo bi so atuma bedi ade e wo Chwinto ne wo nyina se Chwinto about 18th centuries it's about 1730 something coming into ene kuruwa nyina se na men nyina ya ken na yenena na yaw Fianko no na se amedi kan no oni papa chichi kuro no ya nko na ba chichi kuro no ene nipa ku bi ebini ne na owu kwesinim na yawo pon no won sankofu nyina ye won wo be kan no nanso won anwo na efi sa mre ne ba ni nyina na medi kan no ye na no wi nu ni nuaba ye nyina ye fi Adonten Adonten egwa na ye nyina ye na kaso ase nti won ni nuaba ma ene ne na mo akoju ye no owo kutuku nti ono no na mo akoju no wu ntem nti ono so be film na mum ye na ya Fianko no wi nu o da fo be fi kutuku ono so yo Akuapem po ono so odi ade wo kutuku wo na le se kutuku hene ana se kutuku hene na ne dim de na moa second ono nti ono no obe raining kakra nti ono na achi nu ansa na nakomagin bai na nakomagin nyankrani oyo Akuapem na nakomagin just ebinim bebre na be hu a ne lo ebe ofan kofugin bebre na tini dim penga ne na nakomagin obedi egwa for 37 years Chwinto ha from 1901 aba nakomagin edi ade Chwinto na me no ka say kra no 1906 1908 we si na wo pai efi Kumasi ekonkra no ye ho documents na nakomagin je compensation ewo ho o je 300 pounds ewo ho yo is documented about for na Troy nakomagin no je compensation 300 pounds ewo ho nti ono na achi nti sa mmeni mo na nakofi botwenim na nakofi botwen so ebedi ade no nakofi botwen ono so na eja en na ya Fianko no no on yankrani dabi ofi wona ba kwaf na kwaf so ebedi ade ono so ye nkrani
dabi ena afi nso ofi wo na ba ko na tete yawo na tete ya na ye frɛ no but ono so be di ade a ono nso onye nkrani afi ono na echi ansa na asibani na asibani ne na akotu aba na asibani mame efi ebiu ekropon ofere mame si obuo ne mame odi obuo won wanse ne mame no ase ene ne opare krom nsan mo opare krom ha yi nti ne mame owo no fo no buo na nakotu aba out of so ebie na nakotu de bapa hin wo fe no na no sign mante ne ba out of so ebie ene nana asibani a meka na asemi onso be di ade ono echi ansa mene na Fianko abebi o bai na Fianko abebi otoso ebie onso bai onso be di ade onso be di ade somewhere 72 na be di ade 72 na Fianko abebi o na eja owo no ofe no dai na ono fi na menu kwa ansem na ya Fianko no e boto so ebie ase ene me na Fianko abebi o na me na Fianko de mame owo no se fi badum nti na me na Fianko abebi so ebusan ware nti ne mame efi badum na mom ne na bia no ono ko ware nkrani wo sempe awo fe no osai papo ono se ebusan ware sa osai papo ndo sai papo no ono so ba ware no be wo e bo fe no amadole no ye me ne mame nen on menan be di ade won be di ade se Akuapem didi enye nkran didi menena echi no ansa na ba na ba be di ade na ba no nenena ene na nase menina be di ade no na nase menina be di ade kwe no ne babia ba no be di ade ono echi no ansa meme wofa nana mankata ono so obai ono so echi ansa me so me no ka sei me so mababa nkrani bi me hu Fianko kwasem eba nyina nkrani bi si hene wa hada na ye hu nkrani bi a obedi hene so wo krom hada da bi ebi kwa si da no ya hemia ayefa na awo menu bi ano ono yo hemia no na eja ono wo fe no bu ono so nana ansa nana menu kwa wansa ba bia no ono so be di ohemia ewu kroma na ono ne mame efi nsakina wo mame no fi nsakina aware no wo bai awoni aware no wo ba wa nti ya hana kwa ese me na wo nyina ye baware funko na mum nkrani bi inni ade wo krom hada na is documented sase etisu ye wo nkata chese ye nam na de haso man kranfo abusua ni anana egusu a obobo so no ye ahemfo a ebidi ade e wo Chwinto wabobo fiti no di kan bai abesi ne so a okira nkrani bia enim eyi se wo ho asem bi udum se ususu se ni anana aka no nkontompo bi wo ho ana one ne nya adwene a enya atemdidi wo factor na wonso wode aba saa na yebeye na ane atemdidi bia anim uje di se unim ni anana anim a wo modern se wonso wode fact beba na ehunu kware a ewom ohene yenhwe iti nkro ben na wosom fa Chwinto de kɔ Adonten na ekoson yenwura Akuapem nkro no de loso me bobi so nkro bi ti se lante ekro a wosom Chwinto atuku ye be se bobo Akuapem nkro a Akuapem fu ne di ade wo ho a asa oye Akuapem nsase ne na ene wo mu ne se eye nkro ba bi bosu yi we settlers we nkranfo apart from Chwinto yen kokasini mu nkro twa enwo chinya settlers a obetra transo a ho edukrofo no ye ne ye pawo enye won se won osusu se wodoso na se wo pese o ebia koda ekese ndi pe okan before
Young na pau. Na ye de ebusuafo ni bi Akọ. Akoda. Ndan se hon sase no de eyemode. Eyende. No na. Sase nya yende a yankari bi nya sase yenko. Enti obese lante. Ya chamu atukwe de or asem on 1890 documented enye won ate so woni won nyina wo so ye bepem ne ya atukwe fo won kasa kura no won ye publication won dia dasa asem wo jefi ene ne Akuapem fo no ye ne nanom nchen won kranfo na asensan won wo asase no so nti wo so bepem ne na ko be se Kofi Kwanza no 1901 na komagin 4th September 1901 na komagin oto asase no efi na komagin chen is documented oto 30 pounds ani na okay nyina wo ho facts me wo ho facts as edu me yini nyina pu nkata wo ho anya na me nya se na meken abo ebo se muka na bi na wo wate so kwa so ni na yeken enti 1901 na komagin the economy won 30 pounds. 30 pounds. 30 pounds is documented. What on say na what on intin. Said nya why want to ask no that so was say the ka homa won what do did so this one. And what so ma bepem ne e no ka say won nyina what so yen. Wo mu bi in fa complain ko won nim say so jefi na it's documented. And na nya no ko ayi donko. Ayi donko no 1891 na komagin na kojobo so montwe na me wo fo no fa bia osukom hara ye bushafo ni bi won sabre no na ayi donko no oye gbese nkan gbese ochiame ofi nkan gbese chiame fi yan obija sa so na no ho se odidi so nti wo so ye ofi gbese eye achiame fufi din ye ayi donko ana ye no din kasa lati wo sum ya bepem besine 1891 bepem wo sum ya bepem ne nanu yi ne hu so mo ton hase na bisa wonsi hase na moton no de ntra moton so no kwa yan ye ni mu no hase no ye nam de chewo na se hwe enim ye nam da hase chewo a asidan bo so bo sum ye nti hase de ye ma ho kwan no yi nkata wo yi kire ye no kire se the year 2000 no bi wo ye Akuapem ye nim wo fi ye busu enim no wo susu sa kofu na sensa sankata na eden ma wo you guys dey bi sadia e say ye da sam ko pu court na ye pan o kan ye busu ahu do court ko wo je tum sa so wo nam je fi ye na nam nchen na mumu ye nam de chair wo na say dey bi won tum fa say 180 cases 150 cases wo tum fa nchen dey bi nti ono ayi don kon onim a wo sum yen last year kasa ko ba sum yen wo sum yen efi ayi don ko ho eba no ye wo kobi ese nsumia ye nan kruwa sase na wo nya ye nan dia enti me wo fa 205 me wo fa da sase mu a 197 acres asia nsumia fo do so me wo fa na na mankata one ebusuano o de ma sukot jebi ajebi why in estate abapim ne nsumia fo tuma fa jebi ankoko to da nka fo tuma fa jebi ankoko to da that's what nim sa asene ye yes ye dininti wona me wo so no na wo to ma jebi na wo je won sika na wo ye den wo ko be tonight ntimi no kasi up to now jebi no wa so no so why estate soldier wa fraud soldier lie elinti asase na ete so no enya asase a obi be ka che yensi asase na wona yenkrani bi ade ye wo krobi ti se ahiabu eno no ye anwafo awon so be sete wo ho ena wodi wondin so eto so papa do be tena ho no obe sere na tena ho no ne din ahiabu ntia se ukọ he a o se meko ahiabu ukọ he o se meko ahiabu ukọ meko ahiabu na din be den e be ka so nti won so wo sum ya be na even so bi wumpo ha na obeje tumi no wo ansana on si ni pan ya mo be bi won si ni pan lante me no kan lante me na me twesi ma wo me na di kan twesi ma wo
ansa me bayi so betwa esi ayi den ama won nkwa me boso nyina vudu ono so ya nwafo kuro na so tete no na wo no wo ye Chwinto sana hene ntinu wo so ya bepem ene gidi sa na eden ete wo ko be se papa ase no e den na ba ko no ko tena no ko chichiri krom e papa ase na ne no ko jo fe no ayo so ko mankata no ne ma na Akuapem frempon no wanse no no papa ase me no ka ma ase e papa ase o ya papa ase e na ma ase ya dan kru ni nyina obobo kru ni nyina yo wa besine anti nia unkanfo ka se na wa ase wa onkani bi na ase onkani bi ni tumi onkani bi mbe sase pa obi a wa hada ya ha odwanya me be so me twodura wo na ere ba odwura so sisi ayehu nkru na obobo no nyina yekru a wosom fa ha nkru wosom fa ha na keka ho nkru kito Akuapem nyina ye nkru wo nyina som fa ha gidi nyina ye nkru a wo nyina wosom fa na ere kwa Adonten ohine wakwe Chwinto eda ohia no nti efese hu se ha no Akuapem nkru no hina esi wa ha yo se be kaka ne ye de Akuapem nkru ndi emutre oye pa isan se be be se medie nya Akuapem nkru medie ketwa no nipa oda hasema o mu finsache na nakwa wefu oda hasema ma osu kote ono beje medie ketwa asasem dokuma asem ke nyina pepa ohu anya se na me ken ye asema me bo me sire no ma ide maka medie me ka kire wo medie na medie ketwa onyina ko ope kutunze ye Akuapem kutunse Akuapem kro enye ko be kasi esi ada bi obi the comment bi by say ye pa ye mbi se denti na di ne di kotoku eyenkranfo kasa enti eyenkranfo asa kotoku so kan ho aje kotoku di ne ye gwa jemi kotoku nti twi kasa na odu kotoku a ohina wo ho dindi ana mo kromansa kan ahemfo wo si wo kotoku nya din a wo ahemgba din amoa kromansa twidin na anu so achin won jase hene de na kojo boso wontwe wan de hene de na ofori won twafo hene de na osan won hemia de awo ehumbia otoso biisa won nkwa hene de na asemani won osipi de na obuobi na ma boso nyina ye Akuapemfo dinga wa da ho a ukonne me no kase joko no wo de me betwa odwura no me no kase dinga ewo ho ayi wan kwan din enenen nti se wo ka menim ne wo so ka kire san se akodom ko nyina ye Akuapem din te gwa da no ye Akuapem Akuapemfo gba Akuapemfo egba nti mo bi nkase wajemi kotoku eye nkranfo kuro dabi na ko ba na se be ti se nuchuman wonum no ye won wo ye nkran no o settle no betena ho anim na ye wo mu bi efi Chwinto nuchumafo no o hino to sisi akura lo ye nuchuma ni ko etulu di second nkasa kwa no na bia Chwinto ni uko kwa tema san kuro ebien a nkranfo settlers wo betena ho a wonso nenu wonso wampa wahemfo na mum wakan hine a odi kan kotoku odi kan si de awu diade onya traditional council kotoku no waje kotoku aye na moa okrumansan kotoku nti na meke nyina so wose nima wonko bisa wonko kotoku aboman wonko bisa bia mabobo so nyina senima se nkranfo nsi ade hene dabi nkranfo nsi twafo hene nkranfo nsi twafo heme ya nkranfo nsi jase heme ya nti efin won
Efi nti na mekeke nyina ye nea na empo ohimian eye agye kotoku himian ona ifuni bi kwa akọ otobo akọ chia na akọ hwai ohimian na so onim se na echi sanin ohimia Tufuhene Adehene Jasehene na ahimia fufunu Jasehemia no ho ahimia funu bebre ka ho na mo ka ahimia no nyina eye picture da ho clear onyisabe obi no okoso gwa na mane kwan so no ekwape ne kosi ase besi hene okotoku no me ohene no ebusuan de ne ba ha ye nya ebusuan ba ko ntinye ne kabo no yesi kotoku hene nti de ne ko eburi de ne ko kire okura ne nsa kotoku hene na me ka kire wo okura ne nsa ye de ne ko kire se ohene a ebusuan pa o se besi okotoku ni nti Adonten hene ye otobo ma ya asafoma tu eye aboma kan ho e de be ya amane fefefe o sua kire ne ebusuan pa hene o gwem obo gwadata wa mama o kotoku na me gina me na ohene Fianko bia yana wo yang ne ginan ne sama ni nyana ohene no esua kire ne ebusuan pa hene o sua wie na nsam ahemfo na hye na ase no so be den ebe sua kire no se na kanfo ye amane no sapepe ye ani nti nkro bi hye eye kotoku ase eye amoama ase no ohene wo pa wo bia wo pa ohene wo ma na kandin uko nkro bi ti se onyansana eno so hye agye kotoku ase ya mama na ase na hye onyansana ne wo hene mo fre no na ansa ne himia no fre no na no sambia no sambia nti wo nyina di adanse se na wo kan minim bibia nka na mum na se honum no Akuapem wo dwuma so oyeden oye esan se o twume won ntinu won se bebe won wan ka ho nti pe no san instead of na no the nimia oyeden akaso na so ma mi ansa ne twan ho ba kombra na ya Fianko to so abiesa ono ne Chwinto hene ono so ya no ye Akuapem Adonten Tufuhene ono na ene ya ba na asa iriti Chwinto abakasem no ebe se twan ho ba ko ba na ye ba ye de won amane won afahye ene nananso ne suade hunu a owo ma Chwinto ene ne kumafo ede bebrem ye ba sisia